So we are ahwefo nyina ya mama kwaba ye ka hwe mo se ye ne nana Sumankwa ahene dodo na enimu no otumfo Sumankwa ahene ye ne no ebedi nkomo na ne din a dodo na eni makonfo bebre na enimu no nana baafo asabre koja wasu otoso miensa ne no ba betwetwe nkomo de afa akom ya ye kom ye hu na ye te se na ye na woda endro achi no nana we de ye ma wa woda pa oba de ne nananom emmo ho ban no mama okwatente ahodi wo na da ne de nyina no timi nyino ko wani me da ase me da nyame ase no na me da mabosom mepo enhoma ani nsuo nyina ase wo mun tina mete baabi ya sanyo wo maka makonya agro ne wo santen ne wombo ya nti obi anim ne de obi a de won so boyi na me so me de me na makonfo se kutam se benda tete akomo no de yene a mpanfor ba ye titu ye na konfo achi ba ye no no ani gina mu se ye ma ya akono ase chere se de ka akom de a wi ase ma nyina bi obaabi a be bia oho de yati ni se efie bia mu enim se o fie bia mu de se fie ba ko akodo na yekuru na kuru bia so ene na odi de makatakati ani kuru bia no tete obodu kuru bia mu no ibusa se hoho ba ibusa se me hwe aboso ahimfie de dikai o henu dia manewi a obota no wo hunu se be ba aboso aso besi ho asa yenkwa ko chere aboso mfi mfa nko ma konfo na nsu bi da ha na yi chere be se memfa akwa ko suata mensa megum ense na de nya so yetu dipa se hwa na so nsuo no mfa no nko so ni konfo sana tieti ya hihye bibia pep aye administration enti tete okra rodu kurubo a hoho abesra wono we kuruba na hoho abesra wono odi ka kopa chiame ene tura nim sanana no ho nipa bia abesra be odi ania osemenua efie adanfo nua wachiri na ansana ododo ahifie na kwa asise bidi be nansa hoho bidi be nansa wena se oh aye yɛ hoho de jiji kuro ene abedwafo no nsa de ba ya no mo fa ketechwa ba ho ngoma no fa kana no bode ne atosode de goyi wo bi koma me de hero na ya fa ya aduane ma no na ne nkero wo wo edi bode okay na fe ohene ye we nyina ma wi a wo di abaye de dan ba bi ansa na enwo se hoho abakure mu na nana to di pase mo nko hwe se de hye no ampa do be si do soro man ma bia da kama onye nsu bi adware wada anadwo de suom ayo ese mo hwa be be da no so da wa me kan we chese security na ka no na perform ni security na ansa na police for de wonu nyina ba nje be ko na obi a ho sinana se ye me hweja ho ba kuro mo bia bia ne ho aka so wo da ho hwe ye no eze oje mbabode ide wi ase ni medie wo se wi ase na mbele for nim ni aye ntem ye nkonwa asem ne fa ni aguro ohene ne mpanimfo kuro no edu bre bia se ye mo mpapre empapre no ye bossa kwa chiri da apam amo abone ne nyina saka ya chire ento tobri ade sisi dua so nyina de kwa chiri ni apra kuro mu nyina hiri ni akosi pampim de sai
kuro ko tia dia dia adra saso say ene mabon ni na ankochi na mpelefo say otupempo a wo tukuru woni mbrada wo hwebro wo say ya bi we wa de kuro bi be ha na kuro ma hiri ya tisuo na atene kama kroje enwe no nyini bibia kama enti da sabre do senti okofa oba kwa osuo a na musu kase ufa ba wo wile ba musu kase wo sa ase no ase do ba no enne na nano amaye ba ya yi wo nyina nkatengete firi na no no nse ye bre yo enti se ye dwene ho sade anam tibi di abaye ma na nano me ka say asambre ba de we se ko ble ba wo hene bo de bra de de ba ko so ma okuro ifi da no ko wo hende wote ho ne mpa ye se me di ifi be se ye ho de bo bi se wo hene aso ase wo di se wo akoyaro so enne bodu bebe na asambre ma bi kire bebe mfaki asunsi wo asase oni asase wo hene ne mpanefo na wo tubi wode ma wo ti sa na ma wuru nyina me de enya shase senka ya dwena ho aba tubi na ko de hefo wa ibe ho ba mo pa yeah ya so hini bi apedi body mi che wa chiri you were something o pera no nyina ye ohe ni nim die ni nya sa ni bibia ya dolo ni nim se o dwene santa ma ho si do baka bia no ya tarechi yesu mewu kenaro o farachi nta ba mi sa wo sai eni tu ya pa we en kanjro no ndo anga sakaza sikechichi de we yie o me so na sene ya bua no ede na abode se enti se kumasi ha asante ha mira me kama ashanti o asante asejeze yeba asante yenzim ka se asante ni yenti takula asante ni na asante ma so se ye trakwe mu ena asante ni Region Minister na no yino te kore mantam so na yi masamre ma ase hwan ye yi bi aka hwan asabe ma ka be ko yi asabe ba ben na etimbodwa e wa himfie mandana semse president Chabad waka chena asana na me ko assembly na mbar man dwe sai e de be ko prebra onye bi da kra na ko ba ama na sota sese ye ko ye no de ko pre ye de nyami enne de ko fo kana me kan bi o yesu be du ba bi no yesi de cement se ma o ma bi se ko du yesa ko du bi adim ayon los sai akudu sankudu nyina de se ko hene ni mu a enda ye report am o hene se na o ma no ya me cement ba hedo mpelefo ne momrai asosore asofo nkrebofo mpelefo do ke bi omu ye de bo ye ne dai anya mamuri na ka yesi be school dai contractor na consultant wa di ena na mpelefo base fo okru capital fo okru ena me twisuo me manti twa blocks e bi yesi a garebo be sai what is it ya bosco bi ebo da so dia la oyam crash we ba show suku bi enkoda bi ko school bi ase anya fale efele isu ta na iso emu na iso ta bre no mapo iso emu ni na ze mo gofi closing titwo ayi atakwa me dan ese yero apase tu ebe kum nipa na foforo ba DC CMCU foforo ba na sa ko che school da foforo ase e bra da so ekum nipa
mezi kwa zia ba mo sala se amemo ndi ho na iwe ka ho fi nyansa ka ho ya da sinana nana wede madama udino ebi ka no sumankora hene ebi nso ka no sumankwa hene madama bachode hene na eye nokre no wasante hene na ye no sumankwa na kan sumaya yana ne papi ntiase na kwachi kakra asomade a shakwa tumi wo mu no ye sumai komade susum wo mu no ye sumai jamro totom na ya esa lafi obi na ya mo na susum wo mu a ye sumai di wodi agu ye ngwa ye sumai e cheche wo ye twemu ye sumai de shombase ye sumai de josu yase ye sumai di akenka ya ka chose wo so na pa bompa yesi ye sumai bibi no magaoka enti wengira no na ukane nyina bomu a ye nsumankwa kwa na kyese ni nyina ra ni nyina so wasanta hene na ansa na nsuma no beba no na atano na wo atano no na ewura o se bedeme ma boso na hyeche besanta mai ano ne aboso no aboso fufu atano fufu o momba ne asuma no nsuma no nyina ye atano no ma atano no ay abatai wo mo asotwe no na bibia no ya na bete na brafo se soja foro seri tu nsa ai wo so sa wo dwane ande be na tabu mu a na ya brafo no hi no mercy enti brafo na ne de no o paka chese o munya so papa de boso atano no wo se suwezi ye ne mabe ye na kwere boko mami ko ye no de num pa oba ya osaga ko de de ko no o tren wi aso ba ha gire ma wi ama no so oh man ka sa osaga ne man tin sa that time no so ye wi oh wodi ndo ye abusu fi ko ye ba ifo abusu fi abosum na na mo ho kwan mo betena fi ho o dabi se mo so mo de we ho bo no mo ne ko fo lete konfom suma na balo so pe emma ne meme ofi onyina wodi chiame do kuta shiri e fa ba ifo nemo hwe na wan trahye obi obo twene kura no bom na ne sa na musuma ne aje nso na se wonko na dihye ho ne ya wonko ye de ompade a onfiu bosumbi iti sora na jo kosa mudu kuru bi so ko tia dua kese bi si ho abefo be tete ni yi amande bi wase bi wosoro ye goro anajo jino makasa anajo de do anajo no ena tam na tia efi be du bi do ekusi be no na no ena tia so meya na ka be se do hwe be de otwi nanso sabre na mo hia no obi ye brani o poso bleni wo post papa ogum ne pa o poso abrafo nya ne kunipa o se brafo no munya ne kunipa ano se dwe na o to ma no abrafo no de no obi so ye chame wo bayi de mo obi ye ohene wo tra ko yompa na odi asaba ka ho na ka de nche obi so goro samra ne se de mike kuta we ntana dwene nyina obi wo post obi ya henkwa na soma no nti te say wi asete pepe bi de wo suase bi de wo wiem bi de wo kwayim on se ka se bo som ti ebuom woni ho yinya ye hono oda be bi otie no edwe no mo die ensa won no ne ade nyina nye bi ne mo die ensanfo ya afra bo ye o nye bi ne abete ya ebubu da bi
umu di pa emotia se motia wo mo ho bi da sasa mo samo ho eso wo wa na otidua so dress from ho bi da ho bi so asase bo den se de nyina wo ho na ni nyina ne se sa ahoro bo yira no wo mba wiase be yedai kwada bo wo ana se ade ya bo bia nyankopon sa te jam na bo yede ene menu me no tie me pedo be ka kire be se ade we nyam bo yede ye nyante bi tatia obedi besi chenti ya mi amode ye sara wo yo enkran me bo so chese ya mi amo nkran na ngeye wo ya mi ni mo do be ka ai esi evon mo enkanka umunso da fai yo munso da ko kuma boya da tada ho ya de ye mbombo so yi enu mo sansu abubo ai abumo ba yajima kire bra wo ye saade ro so wo ye ro ho sheba na se wo shebro ye se di menga enti mo se mo ye frese suriase o se suriase ampa idi e da mo yesu de bia meto ho nsa ya ona o se suriase ewiase hu suriase do na to se obo ho po zo no no sere o twe no wa no alapa wa se kujo bẹ́ẹ̀ mi wọ́n na sọ kọ́ wà lọ ó jàbí yíyí wà rẹ̀ tó bí bí ẹ̀bùrẹ̀ kẹ́ẹ̀tì àgé kó nà ọ̀dọ́ wa ó yẹ wọ́n di ọ̀pọ̀ra ebi ase ẹ̀sùn nàbí nínú obi ní nà yẹrẹ tẹ̀ hɔ na nàdánfò ọba nàdánfò akákyẹ́ ní kùnú sẹ̀ bra asẹ́bà mbẹ́kẹ́ ha paa wọ̀ dán sọ jamẹ́ ndẹ́ wòyẹ̀dẹ̀ yẹ́ bi wọ̀ di paa wàtí ada wɔ sɛ bɛsɛ menka bibi aso so aka wi so wi wodi owu oprawo ko de sika atwa akɛyɛ ɛna wi asɛde ayɛ ne sɛ asisie sɛyɛ ntwa to soɔ wotiw ɔsɛ nkasɛ wi wotiw bi mfi ɔsɛ nkasɛ wi na akɔ yɛ sɛ ɔba isaa ne ma wɔdum nyinaa mmiɛhu sɛ soro wi ase no deɛ wɔdwene hɔ de saa de ato asoɔ no da biara na pɛ wankete bi abɔdaba so wɔdwene ho yie papapapa te sɛ wɔnsoro bi asɛ wonyini wonyini nka sɛ wonyini nkyɛ wonyini kyerɛ sɛ nea ɛbɛsi kyerɛ no wonim nti sɛ wosoro bi ase nkɔmhyɛ ɛyɛ o Elijah ne Elisha ne nyinaa hyɛ nkɔmɔ na ne nkɔmhyɛ ayɛ hyɛ abatɔ nkɔmhyɛ abatɔ nkɔmhyɛ wɔn ho yɛn ne ti sɛ mi nsoma nkɔmhyɛ hyɛ mi nkɔm da na sɛ mi ntumi ntu nsa deɛ ɛka kyerɛ deɛ ɔtɔ plane anya sika damba yagye din sese deɛ bɛto a wɔda ho pɔ bɛkɔ hɔ yɛrɛ ne yira bɛm nka wohyɛ kɔntora tɛtɛ kɔnfɔ koraa no wobɔsɔ bi kɔntora kɔnfɔ no yɛde wotwa so ɛkyerɛ sɛ asɔtwe bɛnɛfɔ no berɛ yi o nyɛ ndɛ yi a matwerɛ sɛ ne kɔfe yɛpira yɛde salad yɛwie a yɛka nsankasi yi yɛde nda kɔnfɔ no akyi ofiri okoko a ɛba asante mu ɔfaafɔ mu ɔfaafɔ zapɛ sɛ ɔworo wiase trɔ ne mbi ne wiase yanso wɔde ne n'adwen n'akoma ne nim deɛ temba ɛbɛyɛ asante yi so ɛnɛ ade yɛ pɛ nipa nyinaa yɛ bɔne ayɛ bɔne ayɛ wagye so kaa da bi bɔne ayɛ wɔyɛ bɔne ayɛ a ɛyɛ akyɛ biribiara wɔyɛ nipa papa na ɔsɛ wɔnyɛ bɔne ayɛ so nti wɔn nso wiase a wɔn nyinaa wɔka no ɛyɛ no korɛ so yɛnsiɛ ne amena si yɛnsi yo yɛmena sisi ya nti
so we are saying the more ya dear papa. Yeah. Me say, me the Debbie and the Maker say. In church, na April. Yen suande. Osa konfo suande. Ahema suande. Ahemfo. Asofo. Nimdiefo. Nkremfo mbenefo. Enyini suande. Ebo koduro de bia na ano ya o. Unya nkobonu. Obi de eso. Obi akwa akiri. Nti ayese ebisa so eye. Bisa fon to kwa. Busa wonyira wo. Enokre nana. Abuje kwa de obi ayira no. Wo kopresi no se mayira kire makwai. O tira so pebse da bi o ma ko busa. So eno ma ye temu yi. Ifi akwai na chante. Yemfa wo se ifi ya de bone kura. Nyanso ke chance de tenkola no from kindergarten. Nko du be se P4 no be hu se. Say we de ayi adidu osokwa to for my bone. Wo de tata to for my bone. Enka tie hono wo to for my bone. Enka yen so no fa enko haidi pase. Mo se sekuru ni nfia moka. Na ka we amambu ya bodo ho hwan ni. Izumila yonfo. Amambu bodo ho hwan ni. Obi ye etiedum esto. Enti yenti me yem na pete so fa bin sine stadium. Bitimi ayo. Yenti fa bin ntwakure ho hia. So odu ho a efie no fatum. Na wana ho ya fa so obi kwa gojira ho. So Obi kura ho si. Ende yesi bucket ya. Mi duba bucket ya na kwa de ko hoda. Na mo se so ko hoda. Makati bia bi tibia ya pata. Na patai beri akwerim. Eye maame nom. Meme nyina nyafa koko ni adwusom. Etwaw. Papa na he na ekro. Gina ho a. Nye ya de. Oko ka so yasenka. Gata ya samso. Eyi mrwane nkografo gum. Na emu ha de ball egu. Na ball no atwoku. Ne nsuo to ade gu afa so. Ne afa nkwada. Ndi esu ade da. Yesu ade la ya de tubi amandi baka krebi na yedi ndi huri yedi kasi wo eze be di ndwefamu enti asade be duga la no no ye won krata aka se ho bibi asi ti bagara no o weda wakoto no ti be chirika na de wo ya so o ti office adetia no kreka edi ho so boda ye kan enema ya ba ya enye ebi ni boda so dipati ho omoto ho ede na mapi omocha ke kransa na ba boda se ti sande ma wo dwuna ye fa police amanifo ye fa soja amanifo customs amanifo bagui migration amanifo na wodi madwuma no na wodi madwuma no protocols ene prayer obi ko prempe okore ni paper ni wo prempa na nka jakura nya so do onya ebi o ni na wo ni ti oni bi nti se koda we nyina wi suku wa pass a na mpelefo be de buga na no obi tinkrai ne ba me ne papa so sika boda nso de ba me dum adi CMB Hoş bu da bizuku. Era do kromo bi kada. E di sisi. Ka sola je pai. Udu krum. Na wai. Ono mpanifo. Ekuyafo okruba. Wona do koko. Na fadaza kwa ayira. Na mo de rugu do rugu go soro. Na ga ya shishiri ya. Enya no ana se ekuyafo okruba nyina opanini. Wodi eka sai osu de eka sai edwaba ya cheche ibe eka na ibe nya 4 yes eka no nya 5 ade ko ya ne gebua yen ko jira ne ya cheche mo na yedi
okuere no wado fua ma wokowu ola support di koke zo nya bida na eye we nyina ya de a me de masam nyina ne se amamu no yam yankopa obi a choso mbo mai omo nwene o ma no yin nyam suro na nya dia tene ena be bo ama ye ho bataye sa nya sa de a se yebu faso yi na kempe ahodo yi na futu ku nkofo yi futu ku nkofo yi ye pro ure ye musa be ko ni yeti nyina ye okwa ekwan bi bese ahane be akose aduodo wode be do hwibe nneko ekwan na yi na ya da atita pasam no anya kwa da sayo ese ti ba be faso ka ka se be faso ya no ya anya di ya sha na ya anya di ya cheska na di eda kota na yusu na booro so entensere bo kuna ede samai ki o se fa de free ye na ka ba ko twa ka che ne mai nge de ye na ka atim sapete na so biase bi ewo ho abra hosa edi sikare chedi wia me ma gwen no contractor no wodi ahote sika gina ye di nti dia ka no ene wo de biela ene na ka de ye se black power ene yi sa kwa we o me guarantee se ifie duoro ene o se di endia e me na ye sika on se yi kwa de se sutra debi ibi sida e bo enti beka mbelefo se wodi di no ndo so a e ma aba bokrobo a e ma abo e bokrobo mobi me didi ba power fee me didi fee na e ma abo si ye to so ma ye bo ma na ma yo say sorry se me twema ko betwem e dey prayer no enne ebi no fa no ma fofofo ebi ka kra ko yi a etu asika debi ana obi ka kire ben se no kra de obi so de obi ka ni ya ton fofofo oba ya wadwantua ntika ma ne brese to kakra nka wontua betua ana ya godan obi lankusa o tie ne bo ya obi ya wo ya mesho tare ma won yina se free system no ma ka be boy tisu wiase no me no ya atwere papa ase o man pani bi ko yina home ni o tuko beti se de fanya le kwai nti entwanto ya twato ana na foforo de abase ya tuko beti se ene ma be da se de fama no ka sai na fo onye ka be esia no o de ko ede onye ka be esia no ada be no no o de ko ede ni joga ade ene se de hode ene na ntina MP for the live gina ebu faso na se be ba fa no nti kuba no ye jaw eno kre e koso pa ti sa na ma wori gina ya de ti to da is spirit kuru ntortom awai mi ka fi se o mi hu bi ta ka se fa de wura choba wura fiem se sabe kuru aba ne e fi no ye wai tade nya na koso first kan o yesu so gina esrefu ibogoji kama na sika tentero ye twasa besa de kurofo na kuruma yese hiri o maka twese ene ye wai mo ne ho e be bo spray do sasa no so ade ya hwe ya nunum ame tamehu ya forowa ye di ye nuru nyira baba e be do be ye nya biu e be firi fahin fichire me ko Holland Germany hotel ne da hawa bi so Holland na me pasam
mo gum kankare ni ade damo na me say ja be pass mo we ko nunum emme kame wo bi ye sanya hu de wo bi kwayo besa ne ye wura fia kwedi na ah de bone spray yebo say ade a anka ye de hwa kama ne bagie ye say diga ne ye di store duane diga fi bi edu na mankani bo de banchi ho ni bi de ro haje fo yidwa ya so woni me da ehfa da wo ene ye sisi ada ne kumu aduane ko iki atwere nyina aba ama mo de we yiso ko jajro ye jajro enka de ya le se black power ye bede akwanzinum ye pe aburo o bankers o trata de ade na aban support no na sorry engineer mechanical engineer crop engineer ni na wonfa na akwanzinum aburo amo bode mankani individuals nyina ni en guarantee say aban be tomo to test egu ho ti wan ta de won so fire wudwa na so wi ya ni sika dawo okay wo so hia baby irrigation wo ko aboje ba bia nsuo no gu do ba so sa pro sa Israel bi hu bi pro edi Israel abotan so mu adwa ebu nti se ye ni aye de da why edi isirem asase da we wasa ensase we ye hwe ho hye edi enye di pa mo won ye fu edu be bi ase wo de do wona mo ngo edu be ase ko ye confirm say se su ayira yi sai de ba de ye so edu didi kama e bo confirm ti sandra wo gira ya de ase ye de shiri ba bi nsa se wo de se akwase be se num eburo yamaye na afichire ga de afichire fo twebo sekai etwom ye de dro be boso adaka ti sandra ma wo gira ya de a senka individuals pa be se 1000 ewo oban yibo lobu eduane baba yen ya na se beti ase be bro pa edura farms omo de aba contract ewu ya sa de aba edura ano kese ye di bi ye twadua ewo forest mu do ma no ya na da vibration and that's the silent ye de pa demand the left side you to know ai excavator no ya na you do rara baby da silent chamfa no ka ye de Romanote. Wayne TV. Asamba man TV. omoche MP bi se tu galabsi. Mo se ya kutia galabsi. Wo kutia sa. Na perefo se uko ba bi na nkora toto aboa. Musa pani. Nkora de wa to bo akọ agobo. Perefo ko kan to. Ho ho be ho kuro ba de fi mani akire. Wundi be treke bi wo. baby nana Sa galabsi de se du bi ya sana ko fo ko sa ko da bani. Tada fo lu tioro. Na gana lili na daso. otuma Ghana ni no Ili na daso. Wo fidie. Gana de wo fidie. Na we na supply na mani nyina na omutu yeche. Nanga yeso bele ayi Aisha Wad. Awura kete mu Ghana fo kwasia. Ketu wa yeso bi so do efelo. Oba bi buye champo atam amo buye faso. Oba besia yansa we. Na ayetem kwam na nema basa nkoa. Nema bi wo se twebo.
afia so ye party amankrofo ebu oda so ro ye twam ne mfanye bibi kwa mo ba ko num ebu oda je ye ba hyew tan ma no nyina la cruiser edu be bi ese obi sa wo ka wo su di fi na la cruiser no weekend ebi yiri di ko dwom emi ba di ko sukuru ni ade ante ye bo de be ne ka wa to na wo tua ka be sa gracia ebi fi ndai ni atem ska bi dia ma na wo to na onyi pe wo to gracia no wo ko je no parliamentarians no ende mo kasa ende sa boka hoti na me be ka be se ye sika Ghana te ho beto ya ye de Quran asure ene baba asure ye hu ya wa no o me fa boso ni nsi ye ho de be hu me ma se speaker no be temu da motion no ami ato wa ba we esa wo to aba so a e de ne ke be ka ye president afa de reji bi enye boso ba ko wo de dis ya no ko wi akete ye be don sare ma woro nyina mo te parliament ho mo de me zo de bo ba na me ma wa de ma wa me ma wa no be ma e ho aso na mo kan ho mo waste time ade ye chi wa de e kiri se ben parliament apron no ho kra ese ke bogu tem kra eso ho ne free ba ye ma o ma penin sai so ba na uti su papa so se oba de oba wa ke wo be ma de be ma wa ke wo ni mo de bo ba mo di paka ke we de bo ye ma paka ba sa ye je se ni inde yi bo de ni sabe yi adwene nyi ti ma mfuo ni bia nye o mi enko so yatina na yedase na me pacho sumankura hene no ena sumankwa hene na wo chire na kofa sumankwa na me se abosom nnua homa abo sunsumu ase bia no ene nsumankwa yedase na eno de bi wura sanse nkwa na wo ho tumi woni nsumankwa hene Jesus sante hene sabe de tribo po ne tema wo nsumankwa hene ono wa bianca ho ono kwa na bitaka se wo bi nsumankwa ede pa ye aduasa kura ro se we na mpado asa onim de yentimi de ono horo wo ho no timi ka chawo se ko nsumankwa yo nana yate ehonase ti ginabra ya hweyi akofo yi ebi de ero baba konfo e bone aka kire na wadawma ye ende beba so pa baso na wadawma asante memu nkwa na wo Yesu mankwa hene na se nsumankwa hene de binim se osante hene ene wo nsumankwa hene o tufo nsumankwa hene don o tufo nsumankwa hene enti wodi bi beka ho se wo Yesu nsumankwa hene asema ene se basa so oyo mahene wo nsumankwa hene dia isa sante hene ma tumi se metese obi ye asokore mahene kuma wo nsumankwa hene yabi waye name NCP this is Ibra Santene ema sasa to be no wa boso be say we nsumankwa hene wa boso be say awon sa kwa say kuma sa bro pon kura ma tese bi dum kura say ye boso nsumankwa hene na no be frɛ be na say ye o ba to bi o say be na say twon ho ye ho nsumankwa ya se boso wo ko sa no ko bisa ma wa won ko bisa enko rese ko no be ya na ko na wuti wono akonfo be bi ro se nsumankwa hene wote se e kana ka biara ebe ani nsumankwa so
asama yɛ kan ɛyɛ fekuru asoma kwa yɛ daado ɔda adwoso mahena no mo bambɔy wɔda ano jobodom asana manfo wɔda ano te saa mahena bɛrɛ nan nyinaa obi aba sa sɛ yɛn wa gye sɛ osi bi so ne nsa sɛ nkuta hɔ de bi ɛsɛ si bi so ansa na nsumankwaa no woyɛ mempɛdefoɔ firi hɔ a yɛwɔ ahemfo a nsumankwaa ma mahena daado afiribua mfrɛfoɔ hene domfasoafoɔ hene pensa hene muso wonya soso agye something na reta bachi pia me mam soso aten ansa na akɛseɛ bɛm woyi nsumankwaa hene wɔ hɔ a baafo nsa na hene di machi nkyerɛ hene wɔ hɔ abɔdom hene wɔ hɔ wurɛmpe a wɔyɛ manso bɛm wurɛmpe hene amankyɛ hene sɛkyɛdomase asɛkyɛ nkwansa nkorankora wo nyinaa yɛ nsumankwaa a dwumadie wo nyinaa yɛ nyinaa ɛboaboa no de ma something emu du papa emu du yɛ deɛ yɛ nkyirim papa emu du saa bɛrima ka yɛbɛka sɛ ayi defense yɛ nkyirim papa Nana ɛne na yɛba yɛ asɛm nso yɛka sɛ kɔnfo a hwan ne kɔnfo tɔka sɛ no mbɛka sɛ genuine kɔnfo kɔnfo deɛ edika ɛbɛdɛ sɛ ɔmɔ sɛ asɛ papa kɔnfo no deɛ bosom asi de soɔ ɛpo so no yɛfa akyiri abisa ɛhunu sɛ ɛnokorɛ nsuo bosom anaa suma na afa no bosom bɛya tano bɛya ne nyinaa mu deɛ metwa ntia atano ne mpɛdefoɔ asana asubosom no aba asana abrafo aba nse yɛbɔ kwa koto osuo omu nyina nkuta hodie no yɛadeɛ baako akwa de sɛ managing director wɔ bi friend CEO chief executive officer so friend general manager so de nyinaa yɛ adwuma pani wo mu nyinaa mu no sɛ moso busu kɔnfo bi ne ho sɛ moso aso asia ebi atano de di ka de ko kyerɛ yewura o ma kwane a ya kyerɛ ba bia ne ko akomiteti no asana se sɛ mama kwa mo fa no nkɔ kɔnfo so mesi hɔ dabi mo dwena ho sɛ bia na moso kokora pɛ sɛ yɛ fa no kɔ wanchi tachiman nkwasa soko na bia sa to ya ya droko a ya ma busua no do hena adene se na so do odi mani ahwe sɛ bɛ na nimre no ebi ti di fie bienu ne fa fie miensa ebi kura fie nan asana yate wano a yɛbɛte wano wɔ kurom mo sɛ mapom waka boso bra company se ba wɔ kurom ye ne na na hwane ngo no konfo no nana iwia ne ahyɛ ne nyina nso sɛ de ɔka na bɛbɛ mu ampa ana de ɔka na ebi wɔ mu ampa ne yɛhwɛ no ne asa de no kɔ na wɔba no na ɔboaboa no ne sɛ yɛbɛte yɛbɛbɔ da kyerɛse ɛno so yɛ ma ewurate ansana ɛkɔbɔ da kyerɛse ne yɛbɔ da kyerɛse na yɛwura nneɛma ɛmmaa yɛ a ne ka mo nyae yɛsɛ amfa graduation na anyɛ yi amane ti sɛ woyɛ wei nyinaa wɔmfa saa kwa wo so a ɛnka sɛ woyɛ kɔmfo nkora ɛbasa wo yɛbɔ akyerɛse na wo sɛ memra nka sɛ mewura asoma me mewura wasoma me wasoma me na mɛba kɔbɛ bɛtena nyɛnoa yɛwɔ yɛn hyehyɛ abrafo nso saa abrafo de ukurumo hene abrafo nso kura no ebi hɔ a na oduro yɛwura nim bibi nti na dodo no ade yɛ no mo ekurum nanso no ansa na yɛbɛte suman bi ano
ɛbɔna trase ne nyinaa nye sɛ ko hene ko azi mo danse bodwa edwa no na ɛma asɛm no ayere o bi a park so de na yɛyɛ amane yɛ no so yɛ ade amane mo da hɔ ɛno na ɛkyerɛ sɛ sɛ wokɔ sukuu anka wa graduate deɛ yɛkyerɛ wɔ wonya hɔho a yɛsi ɛsom hɔho ɛma no nsuo ɛma no nsan bosa no kwa so asa edu tie eduro wɔhema nyɛ akɔm o mɛte bi ne ade yɛ eduro yi ɛno ne ɛnyɛ bi yi sika bi twa me yam wotwa me ho yɛhwɛ bi de kɛntɛ nkɔ nsuo no nyɛ no nya akɔm ne nkɔm hyɛ na yɛtwa ho deɛ ayɛ afa hyɛ na obi yɛ dispare asa kama ɛnɛ me ho sɛ me kɔnfoɔ bɛba wafa hyɛ na wode wɔto asi fam wonya kɔnfoɔ dabi wɔsua na wɔyɛ ɛwɔ kɔnfoɔ ɛde wɔ suban ho so obiara wɔ nafadeɛ ebi hyɛ batakari kɔkɔɔ tuntum fufuo ebi kora fira ntoma kente yi kente akɔm naba no dabi akɔm naba deɛ ɛdeɛ na fugu na dɔsɔ sumama ya baabi a obiara wɔde bɔ suma bi ɛba ne yɛ nko ɔkɔda ne yɛ nko ebi ɛba ɔwɔ so boso bi so wɔ hɔ a sɛ nneɛma bi ɛfa ɛhyehyɛ no a boso so ntɛ mɛkyerɛ no sɛ wohyɛ nneɛma nansa ebi wɔ so a de so kura ɛte kakrakra no ɔda aba no ne nyinaa wɔ ase tɛ wɔn ahono mu yi a yɛde kure bɛda ɔspa so ɛno ne ade hia paa te akɔm deɛ ansere kasa bi yɛ kɔnfoɔ no ne amane wɔ nyinaa yɛayɛ ama yɛabɔ atrase ama afei deɛ wobɛhyɛ ase ayɛ wo so wɔ adwuma deɛ ɔmaster kyerɛ wɔ no wɔkyerɛ wo sɛ gyepem aduro no deɛ yi asma aduro no deɛ yi ne wohyɛ no nso ɛgu tirim wotwerɛ yi ne nyinaa afei na bɛyɛ adwuma akɔɛ sɛ wɔsua kaka na agye lansa ma wɔ kɔfa adum ɔbɛha ɛdɔ so bi ɛhwɛ asa kɔfa keetia rarabat no so kɔso ano rarabat kɔfa hɔ pii na gyina dwom foin na ahyɛ wɔ no nya qualify dabi nyɛma hyɛ me ɛhɔ de asɛm no akɔ yɛ kɔm yi obi deɛ onya firi akɔm mu no ɛyɛ sika yie na hɔ na nkɔntɔkra ne na dɔɔso antes for no ai nkɔntɔkra ne bosom no anim sɛ de kɔmfoɔ bɛti bɛtu kwai na wɔkyerɛ aba no sika no wɔn ma do ti bɛyɛ wɔ dɛ na oyi wɔ nyinaa ma do asɛ ka wɔ ti bɛyɛ wɔ dɛ bosom bi tumi yi sika akɔ ma ne kɔmfoɔ sika akɔ yi ma ne kɔmfoɔ ɔbɔ bɛrɛ wɔn ni amere obi adeɛ kɔmfoɔ bi kodu baabi akurugya na ne ho akyerɛ no suma bi wɔ hɔ no wɔsane wɔte ahai wɔyɛ sɛ yɛ abi a 3 million 5 million foforɔ ka akɔ yɛ de gu ahyɛ ma ɔde bɛgu me no ɔna wokorɔ no ɛyɛ sɛ bɛyi 100 million ama wo bɛdwam no yi sika bebree ɛna Ghana hia sika oyi ma yɛ ɛno no ɛdeɛ no ɛna bɔsɔn so yɛ ade a kɔmfoɔ bi ɛnim hɔ oni bayerɛ onye wei bayerɛ foforɔ ma yɛ oni bi ate sɛ ayɛmfo bɛbɛ nti wɔn mu ne yɛ ne nyinaa no yɛ na wɔn brɛ kɔmfoɔ bi hɔ a wɔhwɛ ahwɛ mu wɔkyerɛ hwehwɛ nti ɔtraki amokora a wɔsisi ne ase ne kaa ɔte mu no nyame amoa ɔfo pagya kaa na ndra wɔn mmerɛ kɔtɔ deɛ nkyɛn sɛ kɔtɔ no a asɛm aba na wada wo ma ɛyɛ bosom ne na ɛmpa ana bosom ne mpɛ nti wɔn a wɔyɛ represent kɔ bosom de wɔso bɛyɛ wɔn sɛ afadeɛ no wɔn sɛ bi so ɛmɔ danta ɛna to gu hɔ wɔn huro ɛkɔda deɛ wokɔ na yɛrɛ gyina hɔ so wɔn huro obi aka sɛ wɔn huro ɔboa wɔn de kɔfɔ bi yɛ di kɔbɔ
na waka akɔmɔ asɛm yɛ mɔ na mane de ano boa sa akɔmɔ ba ho de ɔyɛ de ebi si da raboa boa suba bi hɔ a kɔfɔ no ɛte kɔda bɛtuma kyerɛ sɛ ayi ba ya na sɛ wɔn de ɔwe bɛsɛ wei kyerɛ sɛ hwɛ me nom no na wo sɛ bɛsɛ de adeɛ ɛna bɛyɛ sɛ te kɔda bae ana wei bae kɔnfo bi wɔ so a abosom fie hɔ no abosom hɔ boro 40 aburo aduanan obi a wɔ ne deɛ wɔyɛ president o ɛna wɔn ministers CEOs MCs ne ade nyinaa nti wɔde wɔhwɛ abɔkyerɛfoɔ so yɛkɔgye visa wɔhwɛ eduru ɛtete ɛso wɔde ne deɛ de wɔyɛ herbalist ne nyinaa wɔ hɔ nti sɛ so wo obi nata ɔta kɔ bosom fie a wɔsɛ bosom bi wɔ hɔ a ɔba na wɔyɛ sɛ ɔbo ha wɔgye information wɔgye information wɔgye sɛ wɔgye information nti soro wiase nipa bi wɔ Germany ne asoa sɛ yɛnkɔhwɛ sɛ ne tɛbi ɔma te sɛ pa wɔgya Germany wɔbɔ ofie abɛhwɛ wo nyinaa wɔde report ma so ma no a ɔto dwa ɔma yɛ bisa wɔsɛ asɛm sɛ nasi wɔ akyi wo maame anaa wo nua bi wɔ abɔkyire asɛm sɛ nɛ to no frɛde busa no bɛfrɛde adam to ne kɔnfo ɛkɔda a bɛho sɛ bosom no ayɛ adwuma kɔnfo no asɛ wɔkɛ di mu na kɔnfo a dua baako biara magye dwa deɛ sɛne ɔnom na ɛwɔ de o sika apo duabɔ sɛ bɛgye na nwie bɛmpene ɛnyɛ no nkora duabɔ deɛ ade prɛko na nwie ɛso dodo so sɛdeɛ ma no faa yɛ ade a sɛ wokɔ abisa ɔto sɛ obi ahyɛ nkrematadeɛ na obi ahyɛ nkrematadeɛ ne wɔyɛ obisa ma wa bonyame mpa yɛ ɛmfa na sɛ yɛpɛ akɔmkan nti deɛ mpɛre sɛ obi dan yɛde tokura to aseɛ obi kɔhyɛm ɛkasa kyɛ sɛ kɔmfo ɛbosom ehu ame ehu ɛwɔ hɔ so na me saa deɛ ɛne me ne nhyɛ nti ɛne me ne nhyɛ nti wo busa kɔmfo do a wɔn nim nanso ɔsɛ bi kɔ kɛ bɛkasa menyɛ nkwa na me nim baabi wohyɛ kyɛ tenten na de wɔhyɛ bɛdu bi no gum na akɔyɛ sɛ sɛde wɔworɔ no na ɛgu mu a bɛka kyerɛ sɛ masa ne wode yɛhora no faguɔ na ɛkyɛ deɛ ɛmfa ma ahyɛ bi yɛfoforɔ anaa ɛkyɛ no yɛrɛ hyɛw ma bɛhwɛ du bi de sa bɛgum yɛpɛ bɔ ayɛfo dɔɔso akɔmfo dɔɔso yɛmpɛ sɛ anoma wɔ nyinaa bɛba nti afotuo na sɛ obiara to no deɛ di hɔ no ba no medi hɔ dabi deɛ ne hɔ ba medi hɔ adeɛ akɔmfo no kye ansosɔ so no nya fe da dabi yɛsosɔ so dabi na deɛ sɛ kɔmfo ti bi aba a wɔboro ɔhyɛ nkɔm dabi nyɛ wɔ apɛtɛsɛ no a kasa prako no a dabi mpɛdɛ kɔmfo bi wɔ no nsa no wo yɛsɛ bosom no ba bosom bi wɔ so ɔba so a wɔsɛ memfa nsa ntra no kɔmfoɔ so bi a toto bi a pra baako kɔɔde na adeɛ kɔ mepɛ sɛ wɔka sɛ me kɔmfoɔ te dwom no wabo sɛ sram dabi ɛnyɛ no saa nti wote bosom mpɛdefoɔ no bɔɔ na bosom no ne yɛ bi nya a wɔ tumi sɛ moka kyɛ sɛ bɔfoɔ na woro ma woyɛbɛti asɛ bɛbaa ma abɛtɔ kɔmfoɔ so ɛtuo sɛsi handle no sekai wahwe a na tei menim kɔmfo bi a bɔ bɛtuo ma canvas babɛro wahane de ne nsa na ɛtoyɛ nti sɛ tuo deɛ ɛba saa deɛ a deɛ wɔhandle tuo no ɛhandle soma no deɛ wahwɛ wode wɔde da hɔ wayɛ na bosom deɛ ebi kora de obi abɛforo bo kakwawu bɛna bɛyifoɔ bi abɛfrɛ nim wode abufuo ɛtei abɛfoɔ so bi abɛn o na kɔbi kum
wansa na kwa da nipa ana ye ka se no na nya no kre hwe owu se yeso hwe wansare ne kese bro bi da o be joro huru bo force yi ni twa mo yira ma nkubu purubu wasare hey ona nipa okubu nipa ozi fa bam e wo mra okubu nipa wansane yerewe ene dawe aga asam nti ohe suru biase yede ni ho na mo se ebudi ne mo na mo se papa wo suru biase a wo bebre no wo nyina miami nua pani ada miami nua pani radio mercury kokoso hene wo yedam wo wede yase wo wanji nsuo dare ne da kisi oton soa eyi nam to drawa no onfa ko so masa kwa nsuo da ko so papa wo bi ejira eda nsuo si wo wede ko fa de tu de tu hey na wi yeri wo wona na ko wor wakam wara wayiri baby afede hwana bozi to saa yin na wasi a dunya pedi ko ro ko wi oba ba ka so kabra kojo ayaka wasiso nti akom de ye do kure die de boso man kan ye enka de boso ren ye menye emaye mai akom ba ya mai aba na ba uzo bia eya ma je kema ena boso no mayo di badua ohwe weruan na so ne de so ka ho asem yi bi badwam ba bia asamato obi fa to ho embre mo hu wa ni kan so mo ye da bi sese mutu committee o me sa de no wo de pa me se wa bi yi pa na firi ho nto de bakata so no anya adwuma yigum pro onsem yigum ase chese ye institution no akom no de ba se te ho ya o se na akom no bi ye me de se ya kom se te kom ya kom na mafo akom e me de se akọ tete akom nye na mafo akom tete wo de ko bisaro de siero e ba ko bisana ko fono ala ko kabe e ku alo se ka e be bi ma ke pa o ya so ne mo se bi fe mi constitution anga ye na min ke bia tete wo ko to se obi ano ha eni ho a na ye de ha tekuru mi din se kwa ni eyi eyi no na be o hene no na o se te ho to ho na win se do ye to obi aso e pe onya accident tabre ka wo ya do ko ya accident aso onde so onde kasa ye twa ba ko ya te to hu na se ye aso wale ni ku no to hwini ayebo emra na yesa enne mo se obi oni ma de koro hwini we de na ba we ma de koro to na hwini so kasa o titiro kete ba ko yo mani ne bla se wo de bre ko ma de nkra ka won ja se de gra me sa de ko no e bi ko nti edeketim to hina wonim kete paaro na o ka kire man se mo ma de nkra ba me anonko na na maforo mo hu no eko wo kokko ni suo e wo sebo e wo abofo e we ai di bia wo ne nyom na kete so de hwene a anyum demu de kakrakara ndia na ne na mantere ana mo so kakrakara ne ya paja ebi kwa de na kodo o se bodi aye ka de dunia ye kai de na se fon ka de fo bodi aye ka de bi nyina ya samwa
ya kama wa wo si dwobro ho say yes wo say obi asa kita en wa kwaro to ba na ma fo say ayi wa obi je dwo no ese ya wa kwaro da bi wadwa to ba no wadwa to ba ne je say wonti me ne ohin pene ne nyepe yi na me wa ko ade kasa no so mo ni wo mo mushem papa kane kete abrante ababa se papa hawle sakete da bi se sha hinama kuku do yo fine afi handkerchief yamfa sakete kete no so na sabe yewura na sante ma konta ase kuku fu akese no na wokete so ikete yare a kasa na fa ya tumpa so kasa kete ne fa dublika o se le adotofo ehuru fa dabi boko echere asanase so de dem no fa no ende akonfo bi se dwomu a ese makosua sa kase se wa shatawale de ese se omo de ese enye so ende ade yi press si pa e kasa ende me didi nne obi aka ye hwedo akora kete akora wo fie ma go fie e de atam ye hwedo enkan sai nso ye didi atam na onu se no kai we ya atam didi o si drase ye hwedo ende akora e ko school like de no ye hwedo ende obi to ase titu mo san drofwe ebra de English abai president si abenwa so tana me yam agwade abenwa English abai ja sabi to ya abenwa ngoje bi ye de tubi na de bayo tubi na masan de yakase no ana na san kwa fa to ya piaro ni me hwe ni ma wo se wo so ya kwata o wo de ho ba to something wo nya nwa beso enwa beso na beso a wo de ho ba to ne mra ne wode ne ho kasa da se bre bebri na nyina aka bo wa na me kese ka ho awura de na nye ewura yanko ba fere se yanko nyame ni ya fere ewura santen se wo se to jam kase me fa no to yanko bo so mo bi atwa no kosi o na so no nyame na bo wo se to asante mo se wo se to jam kase we bibi o di pa unim utu foro yina jiro di pa fa o se konkon pa konko fita se asokocha ndi ye bia o se konkon na fefero ono te ke twa konya so ono neti ke twa asebo ke bia subuko ko dum twa ya ke twa konya so o kan na twa pe o se se de maye asa bedu bedi here twa na na office wodi hire ene ya ja review ayi se sigi papa sa be ma no ni wure fi tan wo wote ha kakere ya papa wa jump mine ye ana mo do heaven wa ru wa tra ho se fi so mine ana me ya no me hweda me hwedi nyame hire de po ebu fira wo do se ha job kan se bedwudi e deme ebi oguduro something to be onipa bia ba ko asama yire pa no na se o si ti ase no nyame ugua sabso a pe
yɛdum nyinaa adwene baabi nam no nyɛ hɔ a ɛnyɛ hɔ a saa judgment o gyina ɔsɛ kɛ binim deɛ na megyere sɛ tworo ɔsɛ kyerɛ to hɔ obu asɛm a kɔndɔ me nuanom baako na ne kuro ɔhene bi kɔka sɛ ɛhɔ yɛ asase yɛ ndeɛ ɔkɔbɔ ɔhene hɔ ɔhene baako no ɔkɔbɔ ɔhene hɔ gya deɛ ɔtumfoɔ de hɔ ama no no ɔtumfoɔ ama no sɛ kɔbusan sɛ wabɔ ɔhene hɔ ana kodoɔ no abante ne gyina hɔ ɔbɔ no hene no bɔ ne mu asɛ ne ɔdwane sɛ nyɛ masɛm mɛbɔ me wura abande nyansa wɔanyɛ bi adue ano papa na mekae sɛ me wura ma me kɔhyia saa nipa wɔ no mu sɛ mmara wɔ sɛ ɛwɔ me tirim sɛ wopurade wɔtena ase akyerɛ wie wɔ sɛ momfrɛ saa ase ma me ye ɛno deɛ wɔyɛ o ɛne da hɔ ɔhene bɛgyina dwom a nipa no mmienu bɛgyina dwom ana gyina fifi ɛsɛ ba afɔ ɔpɛ bɛ bɛtena bɛma womusa ne sɛ kuro no a mɛka ho asɛm ɔkɔbɔ hene hɔ ɔsɛ bɛwura me ne wan ɔsɛ bɔkɔkyɛ ase bɛma saa da hwɛ me wura din nam sɛ nyansa no ase ne fa ebi anya bi o ɔsɛ bɔkɔkyɛ ase ɔsɛ bɛwura me ne wan ɔkɔbɔ hene hɔ abansɛ na ɔbɔ saa ɔhene no bɔ ne hene no wɔtɔ kete information kyene yɛ kɛseɛ de ade gu dɛm so wɔtɔre nso ɔrekyɛ ɛbɛsi dɛ ayera so nti yɛna tete abante bi bɔ dwom yɛ sɛ obi a nyɛ obi a obi a nyɛ obi a nyɛ obi saa obi a nyɛ obi a na apɛtɛ sɛ ne wisikɛpɛ so ne mo ne bo wa akɔm sɛ ewura bodwa wɔ park so na akɔfo no ko an efo le ba no efo akɔmfo yɛ kɔm a efo le ba no dɔm no yɛ ne ya nyɛ mo na mo ta so dɛm 85 ewura poko a wo twa ntira me abrante stadium na bi so support oden kale ka so fo o se o me interview o se me free official masse me fie mo so mo ho amande afi bi o se mo ka ba mo so mo de ko so be so fo se de hu e free no okay bu so wa tro ya mo kenkai wo dwira we wo dwira de ye dwira ya ho we yes ya me fafie na dwira ba so a o de be ho amane esuo keto de akese gira e be tim o na o ye ohene a ukromo suo do manfo ri na kwatim asase no ye be dwira no o dwira ye dwira so bia wa santimam amoso bia ye dwira efi bia nko ye pamono saa ne da ho me no ha nko ekure bonti we ni ade e be paso ama obi ahu de ekoso nti ka o dwira nesia pa ya mama ze beduro da hoda konfo ni aboso so nti mapa ebedi abobi ho sampa yenti na iwura ebi twedwira no e hode se wo konfo no edwara wa ma bia na jesa wura won kan ho bia se ho ese so nya konfo ni ya ka konfo wa ma bi ugro wura be tratra ye ho isha yive ye ho no ye konfo ye konfo na na yɛ dase ɛwɔ odwira nsɛm na wɔde ama yɛ no na ayɛ ɔmo ka sɛ tano ɛso bia na yɛ tano medi ka jo tano ye bosom de tano esi ya wo tano bi okra ye fa moja ensoso so hwa tano no a ebi ye da kwasi
siada te ko jo joada te ko branda te ku kuada te yawada te ko fiada te ko abe memeda ɛda ne nyinaa yɛ obi ni nyinaa kwa ho a yɛwɔ tando brepon so wɔ hɔ tando duriye ɛwɔ hɔ ni nyinaa ɛwɔ hɔ ansa na kobi so dɔɔso nso biara wɔ ebi da so tando ata ati akoso ha nya yɛ tando no ɛwɔ hɔ paa tete hɔ no sɛ bosom no asuma no hyia tando no a yɛbue mu ase sɛ kɔpɔ ɛhyɛ spɛta ne nyinaa akyi no asoma nso de yɛwura no de brɛ ma yɛ ɛnnɛ sei yɛbɛhwɛ ho sɛ wɔn ɛkɔ matalo no abrafo no ebu bɛma wɔ mu ɛyɛ afankyɛ me mpene saa pɛne di pɛne obi kɔ matalo no ɔkɔ yɛbɔra atrase nnɛ kora wɔ tado tado kɔfo so sase wɔ oh na wate sɛ yɛ bosu bi ɛwɔ ɛwɛ yɛrɛ yi da bosu mu ɔmfɔ ne wu wɔte hɔ daa akɔfo bɛ sɛ aduodo bɛba bɛsrɛ twɛm wɔte hɔ na ne yɛ na bɛkyerɛ sɛ wɔyɛ aberewa wɔyɛ akɔkora wɔte hɔ da biara wɔnka apae ɛnɛ sɛ kɛnyɛ nyankopɔn nyɛ mu mfiri wɛ nyankopɔn yi atado abosom mfiri wɛ wonyi sɛ sɛ ne nsa no ɔdwuma so nti asubosom asu bi hɔ a asu so mpanimfo wɔ mu asu bi hɔ kɔto so a esua ketekete de hwɛ yie wɔntwa no poa nkuru nsuo kɛseɛ koraa bia no te sɛ wɔyi nsuo bi wɔ hɔ a tiaa nso yɛ mɔntara yi sɛ ɔtiam sɛ ɔwɔ ba bɔ tiam gye sɛ ebia na hɔ kɔɔtɔ bra na baabi adam no obi ankyerɛ ɔkɔ ano bosom yɛ baata ɔdo ho makyɛw na bosom so n'akyiwadeɛ paa ne poatwa wotwa bosom po a ɔfa wo nkyɛw bɛrɛfoɔ kɔ no mo te de wakyɛ no ɛwɔ sase wɔ nyini o sɛ ketewa deɛ ebia na wɔ ne nyinaa ba sara abrafoɔ no so aba abrafoɔ so deɛ ebi tutu yagu ya nipa barakunde o sɛ akwantuo nema temsa edi ayɛ tuo ne ade kyɛ fa sisi trasi wɔn sɛ obi ɛnɛ obi di ofori wa brɔfra sɛ ofori ɔbɛn wɔsi ɔbɛn ne nyinaa yɛ ade a ɔsɛ ɛhyɛ no so obi di fofi onuma de korɔ onuma ne sɛ fɛ no fofi ɛsɛ sɔfo bi de baduko bi sɛ bosode wonye firi wɛ nti saa sɔfo no mɛpɛrɛ sɛ mpaa agya sɛ abosode de ɛda so koraa no memiri sɛ bu saa deɛ no ebia na wɔnte ase o adeɛ sɛ yesu wɔ bi wɔn sɛ abosode bi di ɛmɛ da sɛ bosu bi di ɛfɛ tiahia bua asɛm yɛ hina ɔte abua bi yɛdi ama abosom bɛnsɛmfo no abosom di asɛm yɛbɛto sɛ bɔ di asɛm na mo sisi bapa wɔ baka kyerɛ sɛ masa ɔdɔm bɛdum ntɛntɛntɛ na abosom kyi asɛm no wɔ display da bɛfo bɛgyina bɛyɛ pa birim wode kɔre headquarters anaasɛ division sɛ ɔmo ba okuru so free ayi gata no statement ayi no wɔn twerɛ so nti ɔda ebuo ne ani die ti no na ewie mo dwo ebuo ne ani die ne wɔ wiase ɛnɛ nkɔ hɔ so bi furo bɛyɛ de ɛntɔ hɔ so bɛtu ɛka kora gye sisa yɛka saa nyɛ ɛnɛ wo bi se
obi de nyamiti bi bo de wa e de nsa wo so wo yade wo yade nsawo so kasa no wonim abenwa da boni ato trawe to sabenwa na me didi say ye nti aban nwa na se da bi was edi akudwa baako asikadwa kofi abenwa na kokko na eka no sika kokko no ya de kokko de kala ba ya de kokko ba che de be nyokoko na fo se de fe de kokko ka ko so die bibia ya hyehyɛ dada na ya hidie ene ya bosom nti na da asante na so gira hodo ya kodwa nti na nkodwa no dodo na aba 98% ay adisi dwado ma ya fo nda so nti ko busia bi ma busia pani wahema ene wahene to mu ya samo ya baako mo yene mbobom ne mo woni ni so die udo no godo ho uhura tra pani a usane mem ade ya di ho no ma no kodi ho nti ase ya dwuma kokko ti be fufu ti be tutu tutu ti be fita we di ade ka sha so ke bere ebi de twa ebi de ya hantai ni bidem ni praye ke fa kwa so a ka 8 akura 8 ya mo sa drofo mo sa ataka asabi mo da screen so a beto so a e ma ahwefo akwa ba ene mo ko fa ye terms ke se pa ye da masa makwa ye sam makwa ba biem ma fe me yakwa ma bi akwa ba sa aye yire ono yati enti ene mane nyina kasa ye kai ubi waro ojiri se otitwi pa o ubi to nwum bi wo se na de yedi abese no be ba no se na no ateba o woni no debi o woni no bo yedi abese no mbere fo se ya to abese no twi no akoda eto wo suemi be no perfect na dwi so yanka ni ye me ye nsua ni debi twi do ye du ba bia ni aye boyira se de kania ehye e chen se ye ka blofo bo so du ba bia ede akoda bia ne mama ne papa ede good morning na tete no good afternoon how are you machi e te sen the be ka bere ede obi chiase ni chiamo se mu ase nwan ni chiamo ho amu na wacha omo charonde to saka ya joso obi obi dia kutemu ekuram ye chiao okoto pani obomu ura machine na fane fo kwa no ya de mane be ko no mo ache o yibe muru wo jesus ho atobe to obi che obi encharo ho so bi ajeso asa to se ka sa so hwedi atenana so se hwedi se pa se ye ne ma bi basa ana o kaka twi pa ba bia ese wo nenu mofu fu yo twi na nkasa na nipa ne kiro waka nti o se hwe ne me bebre yi yatenana nti mi de ai santwerofo de dokuru de mo dwuma no me mo ya atwe mprewo ene nyaare se be hwie aban mama de na so pe mani yi na de manfo ntete bebe mu a won so santwerofo asene na ne mbi ngrofo ofesi kana kwa yede ehyehyɛ o manfo so ego kanu ha wotan huru
ene aban mienu pray kwaso we twa to chudu yakoso we chatro ibi kura no ateni ame unu aba wotu we be de bo se be di watabo ade ekwe de aye common na de na mejide wiase na mo ti wiase obi se ekufu ado ko do awo bodo ni be obi afu bodo ibi so abi amana mahama be tisa ko ye no kan ti na wo mienu what is it obi convert ama ambassador jabi ade dia si se wo kwaji se jonsa ma be de ti wo ya pira mo ja pra we ni hunu na ye pa chawe ati na nsem bi wo ho a ye nti ase ya nko opese ye mbisa ma wo konfo ayi obi adwuma mana na adwuma na anye ya oje akoko oje odwan oje abrechi ena oje nkraman ne nkra adwuma na anye ya esese konfo ne de nipa ne nim nyina ma no baka na eno de no kure ni o to wa se onyankopon se be be ko pie no wa de ko ebe yi unu so bi ko hospital a e me do wa no so obo doctor da ba tireso unu sa itu ka so bi ko yi musuo o mo atefa so ana wi na me ko se we na me yese ni ja so kan ho na mbenefo se aduro nya na ma nya nto ase wakọ baabi osefa we bra we musuo we wo de oso ye die wa obo so nua abasana de wo dwane ono nim de otew de waya bese o ma bo som no aye on popla no dwene ho ye aduro dodo se da de aduro mo wo hospital no tu ase dodo se da konfo de aduro ma ro a wasa nom utiwie ubu mraso a wo ko che konfo se na be na se na do de bonu bio wo so maka wani o je side man nyina wi a sa da be fi o se wo wa to do de obo ya bade ni mo gusu a wo ya bade nyina wo ya duro de e de na wo jusika na wa kwa doctor wa ko jusika da de ni bo ha doctor wa doctor you operation na wo de ko na so heba me ya brantie the B4 and 5 and then we be about 30 years ago we be only me nana me say ohima dem be hwe dipa hwe aya for ja se gbogbo mna da ba ya ba ho bi ye yi no the doctor ba was am na ko na ma be no ni nana na de ba ye e wona na no e ko tra okoji a wo be wura mo no ba bia na ma mpelmo abata change ni de ma no ko no ko no pa no manini igere ya no se o je jebe ko no say doctor natural the last injection record 5cc e pedifo de and 21 aka nurse ko ti doctor na ta say ade we de ya ne kwa enti inso de di wan hwe no wode ma akora na injira ho afede ya hwe to akata akora ni ti na ma amena wieda wo so ko woda eda ade wi wo ya sa daka do water inso eti wode ro wo be huru wo de na ye oya e mo sa akora no ma tiana injira ho afiko yesi mentiase da ohui chance no totwene yi na doctor be yi no negligence nti 5cc pan here that work on over 2 years bibia o ya dia
Morning now. If you are so, and I mean, and you, but you can want that. You just so cool, and someone fat. I nurse nearby or baby for us not to go. Okay, because I say so, see, share I had a food. We are some in our water. And there, that man, I know a nurse if we could and I say, be swat. Now say, just because I say, maybe a having. What I say, nim ambassador. Yes, I actually. For the one of say, chichi watch. Na mamma no ankrofo. Adaya, sabe. Na ma timpani bidi. Neso. O timpani bina etalo ho. Nso akosu ande eba. Nti ewiase etie no. Se nyanya misuru anwenya me ho. Se de beye bia obi ene oyetene. Oba. Ene omi aba. Ye ba fra kwa bojire ho na bona. Eba. Nti obi anya trene. Obi anya trene. Ore. Adwuma efa nyina obi odi qualification so oyedwuma. Obi so kutabi akadem. So, the anyasa jamso na adwen nipa ho a. Ye bia anya yo. Uwo ma Joseph de ta no. Yes, the papa perasam. Don't know matia. So suba obi ho so papa kwasam. Ore Maninka wotrim. Nyanso adoso de ye fa hinta. Ya na epie kakra. So, ma basara kasa kire. Nyasa kasa we de ne papa de na ogira ho. Anam kom no no we. So, wada do shade yem. Ni nyina na nkwa so we. So, nti ye ka nyina no. Comfort de obobo po. Na boso no mo a wonti mo apo. Boso no ka se mo twa kokko a. Comfort no ka yiro se mo twa kokko. Ena comfort bia so akokko amfa. Nyanu mo di te o ka samfa. Dabi odi mo so ma. Amfa. Bi na bi bu. Bi o ti ka se dabi ye ko ide se sa panya baba pani. Wo kire. Boso ti mo ka se munum de nti am amfa. Se tia. Akom de do. Yes. Teto. E ma mi enu kwa bisa de omu kwa esa. So no esa. Mene no kwa ele ose o. Ukunu be kwa ba. Na ukunu enka. Na wonti. Diketo ano na mavo se. Na ukunu apani akọ. Wo de ukubi. Ogbe be ka se on penasem. O da le so akwa ba. E je ku so ba ko. Ma yire no alo so ko e. To ukunu de mama. O se nana. No na ba ha no. Ai sa akọrin jire mu esa ba kono na na boso mo ba o e che de Aunties. maame na be se ko ehun no ye boda ba de o de fa o ni ba bi e dipa e du ba bi a o se she de manso nya de hire nya de ska o da e bo ha ye so ko so da na sabe uti ti ade bi mu a ye ska ade ba che ho pa so e bi de so uti mo fa o so da na wa bo jira woni mo Debi nana. ibe yero obi o kakra Bi o so da ye bi ai bi. o kwa de o abojire o te gana o so da wo abojire o kwa de o Because the front or card abe so da ye na uchika. asemili so obi be so da e no jira nsuo ho yen de aduabo obi o hoda nsuo ho jira no na nsuo na ayere no anu ase na imasa ura bi asem o se beto ade eno beto ade dipa beto ba de o de brebe no na be so twa e wo se be fa bi nkan ho
Kum there's a one as a wife angel or something. I could tell. So Nijitum that Manchester. The sister like I said, Manchester in Fedi. I'm so Fedi. And do offer. Why my own bit was say, whoa, Jim Sweden and never found. Monemere, Motayama one of more. Debbie, you should be a one. can say, would do a mushroom to go. Very Zumba. Cosm. Yadi Beko such a binyadini. What the Yadi said. He it won't go full way. About 45% it'll be about and there was someone. Oh, my tremble so pat brim, no, it's different. I worry. I see can go to so and then yes, Sunday. Fairly a hunter. When you crack to the Baba or Yeska. Now, wait a minute more. When I want to be a little bit or only the yard was share. Was an assay. Shall I can send me below? And a yab beer and a whole fool and a tip tart tie and a betty bay. Very good to be Or Tono. share back of below. Can be very jazzy. So, once a minute, no because I know. Honey, we'll be there, yes. Was it the same as I had? The sort of the face is a Monica. I found me. Mamma, in your idea, waking up, and you're right in Mayo. I did actually do the young man over the young man. It's so cool. With him were coming. Now, I was saying, we make a mansion. If we move, we are seeing. We are seeing. A father fan, almost in a quay years. Never could dick a year of what so. Or what trust here? It was a better here. Pa opponents, you know. But I couldn't tell why they let it. But the look of the Papa. Man, to never the boat. I be here. Now, I be telling you about it. If you also want a minute, I saw. What's it? I go. As a mirror. You are one I am having. Was a movie. What happens? What's it? You see. It's true, yes. Or also through your soul. You say, I'm wondering quite a bit about. That's what that is. Ore, Mason Adrian, whom was all. Ore, why did a guy? Papa wait up with fever a year ago. I bet you I can see It would be a bad that. Ore, it's just a lie. Katia, I become more panel. Yet, what was saying I did the eye. Na abantu before wireless kasa mari bokumai o kasa na minim na obi so okobet wan bet ready Africa bongo pano tell nai bezi o aso kapo ide yere wa yo yo apia mtambo ede ya ye let's kata so tutu so ko ya ye komi baako izo kaka se bo suaro ma ina kwa kubri ya abante bi bedi na wala sese kwa kubri ya pa wasa ano senado bedi uno di pada so bedi o oye ho di awi ko be fo no odi Devi abeka odi ho we di pa no senado awi ko be bo so nti wi ase di mpa yesra wonya o ti wi ase apre di mpa se makajo ubi ro ba da to wodi ni ubi ro ba da to kromfo ba de be fanto me mo fa kromfo be de bato go to dance na bi fanto di mpa ye jakom no de akom ya akom ade ba ko nse
sɛ kɔnfɔ yɛ asɔɔde a bosom aso twɛm no wɔn no yɛ bi di o yɛda bɛdwene ho paa na me sɛ sisi yɛ abosom ne mfa mo wodo bi dada ɔyɛma nana odwan fifirifiri no na ewi ne di yehu deɛ esi nkurɔfoɔ dan mu no yɛtwe fo yɛ bɔsɔ no wodi mu a abosom abɔtena yi o na ɛsa ɔmo asɛm gyɛ fɛ kɔ abataa no nkaka abrafo no ɔbɛyi ɔsɛ fam ayɛ kankan ɔne yɛ pɛsɛ ɔkyɛ sɛ ɔne ne pɛ no mmea ma yɛ adwuma ma ɔtɔ kaatire mu ɔyɛ adwuma ma ɔsisi dan ɛdan sɛ akɔnfo pii esi sambɔda ne bosom di ayere mu ɔno ne yi pɛ ne da so Yes. ne image bosom kɔhwɛ wɔ wo wokyɛ me moa ɔhwɛ wo oyi n'ani fiw oyi n'ani na ɔhwɛ owia di asɛe a ɔbusua asɛm bam yɛto pete a kɔfo bi dɛfɛ to petepete wɔde ndubɔne no hwɛ a ɔte kɔhwɛ a pɛtɛ sɛ bɛyɛ 6 bottles na wɔyi kremoni kora no wɔn nabo yes deɛ ne kurom ne mbɔ kunini yɛfrɛ to petepete ɔba ha na sɛ yɛdeka wodi de sɛ ɔsɛ na to pete bɛsɛ sɛ na ayɛ kɔ ahɔ wɔsɛ na woyɛ ama pete bi ama ɔbɛyi ne nsam wɔ bi awurade ɛsanko wɔsɛ akɔyɛ ɔkɔyi ɔkɔnka dwaso kora wodu dwaso de ɛbɔ kɔ akyiri hem yakob de ɛyɛ noble institution noble a ɛmu nsɛm no ɛyɛ kɔgye a wodi akyiri a akɔdɔ pɛrɛ nyinaa deɛ korɔgye de bɔbɛ no mɛsa a yɛteste koro ɔfile mu ama bɔbɛ mɛsa a yie ne kɔ kasa fa bi atom ɛwɔ ase nti akɔfoɔ deɛ me kɔfoɔ odiri hɔ ni me budu papapapa kɔfoɔ odiri hɔ ni kɔfoɔ ɔyɛ no dwa na me yɛ sɛ na wuri fi sɛ ɔkasa me bosom yɛ sɛ bɛbɛ na me tie radio station bi kɔfoɔ bi mampɔ ɔsɛ me bɔ mako nipa 187 wɔn ni wɔn bɔ dabara wɔn bosom no nkum na wɔn ɔkum ɔno ɔkum ade si yɛ nam kɔ radio station wɔn kɔpɛ dɔm ba na fɛn mi sɛ masa maame nkɔrɔ ɛtew yɛ nya bosom akyire wɔ brɛ de mo nyɛma ba wɔte na ɔno ɔnsane wɔ so anka onye bisa anadwo sare so yɛ na akɔ ɔno a abuo ma no ɛgya sɛ bakum wɔ sɛ makyerɛ bɛyɛfoɔ 187 na sɛ wotim kyerɛ bɛyɛfoɔ ɛde bi de nam kɛti akɔkyerɛ so nana akɔmfo a ɔmo yɛ azan akɔmfo a ɔmo zan nkɔfo no zan nkɔfo no he na ɛsɛ sɛ yɛkɔyɛ complain ɛfa bɛwɔ yɛ deɛ gane me a na sɛ meyɛ nhyehyɛe bi ɛnni gyina bi a bɛba abɔnten sɛ megu so pɛ nipa a ɔmo bɛtumi yɛ sɛ yɛwɔra ma me bɛyi akɔmfoɔ bɛsɛ nkron anaa du baako asante region sɛ ɛda dwa report ba sɛ wɔbu no wɔyɛ na saa committee de bɛfrɛ wo atoto wano ɛtoto no dɛ bɔwɔ a asotwe ne ade gyina mpɛ sɛ akɔmfoɔ no ade ba mo amo nua mo yɛnyɛ ndɛ na wɔn nyinaa akyi no bɛyɛ asɛm ɛso ɛba saa me wura na metumi na yɛsana sie sɛ ɛyɛ mmara a ɛba saa kwa deɛ ne kyerɛ sɛ wokora no akɔm no bɛsɛ mfie mmienu nhyɛ kyerɛ sɛ saa akɔ akɔm tete da amfe wo sɛ fɛre punishment no bɛma wɔn sɛ yes wawo nuama kɔfoɔ atoto wa no yɛde na wo obi na no kɔfoɔ bi ba me ha abantem sɛ wɔnyɛ adwuma ma no wɔbɔ akyiri abantem sɛ deɛ ɛkɔ no ne ho so nti gyae wɔsɛ ɔma ma hyɛ aseɛ nti me deɛ adwuma no ma abɔ so enum nti obiara bɛgye 200 million 1 billion wɔafa ba ifɛ na nko a ɛnto ɔda so te ase na ɔba ha
afei de edu sɛ oyɛ ɛgye na 1 billion do odi pusa kɛntɛba ne ma ne tua afei de ɔtutu ɛhyɛ da nna no mekɔ yie bi mekɔ afahyɛ wɔ kyerɛ maa so na mene kra ma ne ma so yɛ wɔmfo na sɛ mo ka kyerɛ sɛ ɔma ma ne mmere na me mma nkateɛ baako bɛhyɛ nkateɛ konko na no ɛsɛ ɔfrɛ mpanyinfoɔ sɛ ɔkɔdi sirim na wodwa nyame ɛsɛ ɔhyɛ n'ase ɔbaba nti ne nyinaa ne sɛ saa subaa no yɛho firim na mmoa wo so kɔnfoɔ bi ayɛ adwuma ma yɛde kaa brɛ no ɛdi bɛyɛ dansa baako frɛ bɔkyɛ bɛyɛ wɔ sɛ wɔama ne wia ba no afa bɛhyɛ bɔ sɔmɔ no wɔbɛkyerɛ adeɛ video no wɔ ha na sɛ wɔfrɛ gɛsi no babeɛ ɛyɛ dɛ adanseɛ wɔ kyɛ sɛ yɛtu kaa no kɔɔyɛ yɛbɔ amanneɛ sɛ nana sumɛse ne nahema ase yɛmfa ka yɛ berɛ na kɔmfoɔ nse dabi mede bi ne di na ma me nkɔpɛ bɔsom na megyene kaa ɔyade o ma yɛ present yɛde kiss ne ma ɛdi nasa se kaa no yɛbɛgye na ntuaka na sɛ na mkɛkyɛ a wɔhene sɛ wɔhene wɔwɔ Canada na wotete wɔ Canada dabi wɔ sɛ mskɔpɛ mfra wode kɔ asankyɛ wode akyɛ wɔbɛ ɛyɛ ne berebere wo koraa mate sɛ ɛyɛ ne akra bɛdie no wɔna bɔsɔm na boa wo ade ne mmɔde ayɛ wɔahwɛ a de bɛba bɛkyɛ wei gyagye so no kɔ wɔhene ma bɛka kyerɛ nana wona bɛma no sɛ ma de ka akɔkyɛ tɔ ɔma msika bi sɛ gya hwɛ ka baabi na mbɛwerɛ wo ntwa toro so ɛnɛ kaa no musa akɔrɛ tiba no ma de agye bɛka kyerɛ sɛ ɔkɔtɔn sɛ atɔn ɛne monyam yɛadanseɛ na sɛ ɔbɛsi yɛ sɛ ntɔn frɛm na ma ebi a obi adwene sɛ kaa no kɔne ka hwɛ ase yɛhwɛ ne yie wosɔre a wode nkora nkɔ ahora ade sɛ hwɛ ho yopo wodade ɛfresh na ɛgu nkuma kama wɛ wobie esi no na ate na wɔda wobɔsom ase wobɛde mɛsa sɛ kɔ ne fa dwan paa ne nnɛma wɔda wobɔsom ase sɛ wɔda japa na sɛ te sɛ na wonya fa ma no wɔsɛ da bi sɛ wɔsɛ kan ɔde na se na ɔhema yi ne sie ne mframa hɔna no wɔde mframa ngo wɔde wagye ama wɔgye yɛ no mframa ɔntua kaa no mu na wɔn sɛ abɔsom so wɔn kaa no yɛtena mu musa bra pa ɔbɛka kyerɛ yɛtena papa waka ebi to afara anadwo no nyinaa nante o adeɛ kyɛ na gauge no sɛ ka wɔ drama bɛka kyerɛ sɛ ahe na no kɔɛ yes wɔn kaa witness obi tumi ne kaa si fie adeɛ kyɛ bra pa ɔbɛka kyerɛ wosi pa kaa tanwinwinwinwin petro so yom ɔboa yɛde kɔ ɛfa maa obi de tu kwan o dama ga dugu ha mo konsira he e do wa na ko da wa ba ko sa akọ ko fa fitadi be do ya tani ada wo ye bia na mo so de en to spa mo ya dia mo na ho ya en tro wo so won sa o se manom manoma ma wo ne sika ano fama ho ɛnyɛ sɛ wɔka kyerɛ sɛ wonum yɛsa kyɛ ɛnim kɔmfoɔ bi a boso na gudiɛ ɔtɔn de ɛma ne ba bɛ mɛsa kɔ abɔkyiri ne boso no bɛdɔ sɛ ɔnka kyerɛ ne kɔmfoɔ sɛ mɛnana ma ɔde kɔ abɔkyiri ne nkanyɛ bɔne na me fie ha baabi a boso bɛsie ɔde de wo fie ade kɔm kyerɛ abɔkyiri korɔ saa bɛn fi mienu bosom no kwada de ka kyerɛ kɔmfɔ na ma bere obeku yɔnko mi
ekumi ekumi saa da kwa kwasede ba ya wasede do ko fo mo ne na mo wen ni twa to ko da bebe kuno sa agro oh ko twa da kwasede onya pese bi di apem na yese me ma mo mo na ko fo no ko da chire e fa lo to ke wo apem fo ne nwi apem woni me asagora uduru kwa mu suma ba kwasa ne ada se ko fo ko da chire ne da ba ne yi na ba mfara ko na ko kudu ya nche o da ba ko ko da chire o da sa da si kwa so na ba ko ba so mo nyi mi ne ya ma dem ko bi ko ma jide ba sa da ko third one ni atra sita ka kwa so wa mani ya sita kwa so ne ba oh tek ye ina an ko hospital no di asada no baba no wakati o se misika ko no ko fama de brebe no ko ye bisidia la so du ya sa chabe sa mimi abisinia asabe dai de watu wade ko no ko no ga fa fia fo ngora bi ko no ni o ko ko fo me 20 years mo ma fa de ba dan no da fa de ba fa ba ye bi fa fa se mo so de o ye hu na ni mo hu na conform image ina hu bo bi die obo tweba obo shiri mo so de otene mo conform de ono on ko da ya on kan ba o so se ndo me bo wa the two bars de sua ni nana yebisa wie nkwa na aka ba ko ne ye de komo twetwe na aba tuman esi conference odi mle dodo sen ansa na wo fi conference akọ o ba ye wan shabra ba dida o ba ye wan shabra ba dida bo som na ye ade wura de wo pe elo elo abo so be de tiaframa o ti bar conference 3 days 3 days because about 4 days na dwen dito ya sa obi antimi and nessa so no worry o cancer moda en ko da mada bayo sa bo so de yan kan de penjere no yo do pe do baye koda an to pa me ba do de boss o so de no suma bia wo subai suma be beti baba fufu ono be di apesie eto ono be di no no se suma ba ji wo ba te mo so mo ono ko yo be si o di be bia o de fo ba se bon enti wonde ti wada se ko fu ide de wo due bo o boa so na dira tam wo so na ka se ti aro no o fele ko fo fele ya bre no apesie ni fufu ni bia ni ni ade ni bia wudi na wuri fi se conform bi oba o ka sa to kon se conform pe we dey pray the bar me say no kon eti o te che ya o fa su se conform bo so ba o wura dem wo broko aba ayi fi ye bo su anum aye bibia wa se san ho uhuru ti se wanu pa wa se ko cassette yarwa see die ntia ba bo so wo yin hu ne se ba honhom ti se bla pa wa hoyi ana na bo so no do do wa ya yes bia o mani etuam ye ko a yesi bia o kan ba yo se ndra mo ngoma ana chare fo ngoma kon o bo ye adwo mo so asa doctors be do sa ko theater
obiara sɔre baabi ne deɛ ko so deɛ abosom deɛ na ɔhema ɛdɛ de aduabɔ nyɛ nipa ɛdɛ de obi te sɛ obiara afrɛ bosom abɔ dua ɛho wote wo dɛm wode kogyina sukwa so kogyina nsuo no ho sɛ wo dɛm wode kɔtɛ wata kɔsɛn so bodua wode bɔ dua na sɛ wɔnte ɔbɛka kyerɛ wo wogyina hɔ sɛ nipa sese ho sɛ abosom ho yɛ dɛn na ɔte ɔsɛ manya wo wanya wo so ni mpani anim akɔdaa ɛde bisika de nim hɛ ni wɔde wo kɔ adoro wɔde wo kuro woyɛ busuo nyinaa wie na wɔsɛ mɛkum wodi posakɛtɛ ma ɔbɛkum akɔkɔ de hwɛ no afa yie bɔfra daase o yie yafa no ebi wɔ hɔ ɛfɛ no tɔrɔ mi so kɔ akokotwa reme soko akokotwa ebi na de gato abreso amane yie bi wura so amane aduru ha me na wana makase da bi wura kaza kokora so contrast kaza kokora makase bi nti ene chew da se buru nti ka dwa yi ze ko da kiri ado abura so we na dia se no so akomde ni se no babare assume bibia nana so obi wa yadam ya adi ya nkrofo yi edo mo nam ke tio abosom no me ka kyerɛ edo mo nam race course duba bucket enkra kwa so ka we no ya latim so na me ya be ma me tai committee on crime geo council ye ba na ba for college for bus na pani bi so tiiri ntitia no ofom pa ose fre no adinkra ba pew dinkra ba po apew so fi kenya se na matu na efo ena gafo wa ibi whitish nsuo bi hiri ya wode kwa o sale no ebi kuta do ena akɔbi bi gyina kare so ɔtɔn aduro incest o shibi abɛfo bi dware ofie ɔtɔn ahye wo bɛ yira tɔn do ayɛ de yɛ tre sɛ yɛ kɔ bɛtɔ do bi agye yira wɔ bɔsa me fie no be me bɔsa wo di bɛ yɛ bɛtɔ do we aduro we kuta ti pa bɛfo bɛsi sɛ bɛtɔ kyɛ papa ntimento ndwene ɔsɛ tɔhwɛ aduro bi to bi adi afei papa te wa wase ɛkɔ na yitu ehu yusu bo janka wani bi daga bi te kira se ne ba mo we enje bi nisiri bobu afei wase ɛkɔ na yitu no na wase umi yi papa ni se fam ne mo ya bo nyai wase mo nyira amoda akoda yase nya sasem papa mo yi be se fam nka bo yenu ABC Accra moto bi hai moja posi fo mi no o she mafti o baba se afeda kwa mwada itu basi corporate hospital mo treat o nyina wie number 1 iwo police hospital no the palabese ngwahwe de umfo eti befro bas foforo ose baba se bibie do ko ma da ho kede ba chewe na 1 o'clock frakra ba ko se dwa no so da ba suru no on kete ai and ose baba se kwa be ko ke yasi and then abefo hia mo kese no na ose betre dwomo na bredo ose o se mama anye ante men kakra ko na
Avance, do commencer à bien Kenya Sika. I'm so well also. Sunya kasi are teje ja odi wo yabi. Okura me habu ya dai. Do wala ade asa na me nyaka. Ana mko. Eh, yede oye we nyina do wala se. Papa se. Enkraro. Mrs. Abedase. Wose aka wase bi man kan kire wo. Fa ho pa se na nte. Da bi ebode hini o. Na me se. Owura tete wo yo passe show. Tete wo no passe saf fiano. Owura man temo sei. Na me ko se wo da. Ye na me pa da se ti. Na kan ya se ne. Na ko be sia. Bi se na influence na. Kuni mari ka ba pa adika ba pa. Are boy ni wo na mai. Na me ka story do ti de na. Ibi ko se da me gunsa yi ta be ko man sa. Wa bi o. Ibe ye. Na me so da na. Wo so ya be fo hene wo se hwe. Hai gina wo de hene. Asampa no waka no. No be say. Na zere ko na da ko bu zaro zara na. Da wo sa ko ko. Ndi o hwe. So yasi. Ya nana. Odi ni de mama se ma top chaka. Ya zira ya. Aka se fasika bai. Ya. Na mi bisa we na ya so. Bosom eyo obi adwuma mana. Oro na be ka sese me ye adwuma no ma wa mepeka na mepenantwi. Oni le charge. Ni na se. Di I say bosom say di pa we are going to buy. Bosom de oye hene. Ahe mane ahene. Oye ade ama wa de ya se. Ben fo bu sa se. The bosom na ye de o page na ma o ma de woni bu sa wo. Woni bu sa wo. Obi o ha so bia e ma 5 billion. Me you say be ba bia ben fo na o te wo ka se eh e de tie wo. Bosom na de o page mu a era eni so. Na wo adwuma ye bo ya ma we. Here na ebia ade grebe de be yi. To boss da ye de fata. Sa wasa ko be e be mo mo. Wasa no ya manja be. Wọ́n yìí bìtì wọ́n dẹ̀ afra bẹ̀ mọ́ ọmọ na nam da ase nti nyɛ bọ́sọ̀mù náà kasa bẹ̀gye sè na wọ́n a wọ́yɛ wade no ní ebusa sɛ ɛyɛ yie a wọ́n mu ase ebi wɔ ha dɛ wɔsɛ deɛ mi kaa yi kora deɛ mi sɛ maa ho no ka afei deɛ mi de mo yi de mi kɔ kaa naasɛ ade foforɔ bɛ kɔ. Ɛno yɛ waa wopem. Na kɔnfo bi a wɔka sɛ yɛn dwa akɔkɔ no ɛmo so di hɔ. So do koda je special cases na most of them we dey am hwe bi na no ma ho a most of them dey die mo no ope na so no ka jo se wura de me yama ma jo card nyama de nde basa de na ko konfuko le ni tinta ho opeka ati nana e da se ahefo Nana Sumankwa Ahene, Otumfo Sumankwa Ahene, and I am here. Okay, Bafo, I am a pay. Nana Bafo. Yabi. Kabafo. Bafo. Sumankwa. Bafo. Sumankwa Ahene. Otumfo Sumankwa Ahene. Nana Mbajama, Medasi. Bafo, Otumfo Sumankwa Ahene, and I am a train come the far a common sensema. Yenti ase na ye ba be sorry so. Yebisa nana o nsem ba ko menu bi obetuja ansa na ya sɔre so a na ye de dwumadi no na abana wi na ma ka ya asem ba ko bi yebisa nana bacho wada ma se bosom ebetiri so na se wo kye wade a aya adechim na eye se opese wode wo ye adwuma na se bibi nko yi nti no de adeche de yenamo yi woro about ayabia ye moye
Ubo ho a ne de se oye agya chichade enu achichade enu suban mo so che wa de de na do ya mi ase do be che obi a do ya mi ase na hwe so yi ni se ni pa bi wo chiri ade a mo so bo ba chori de wa pa se obe yo ne ma ti mo so che ka wo ni wo do akonfo kura ro nim black power de ka o ti mi mo so akoda no so de ka show onko je na ade ai ye bo ma de se so ba so de ka ya ches ba wa ni ko ba de rase ba de rase wonni ase bia ka bi wo wo so de o de no ho wo pe do ye minim konfo bi ase ka be adudu ase garage nso afidi o ma konfo to kada wo di so wo be metu ka to nteno e konfo bi to ache bia ise boso mutu bi na boso ko aso te nyame afafi na de ka na papa no se kai iba ko baso agwa ide mo no ko bi bia usu usiri o trawo beyi ubo so wo yi wade a o ko boku afoni obedo mayi de wo soro no bia no kana konfo na ne je ho na se ta boso abeke mi modi e ko ho mbene fo yina ne o me 5 ipani bia 1000 mko jabe nkudi ma driver wasana na okay 10,000 auto petrol da boso no adwa wayero hu sika do bedi bra bedo o de boso na nsia won timi to boso sika mu esuti sasa wo hwede boso na gina chamra ye no a utie boso na sa utie akomode sutie pa ni yedinti mai wonde boso no san na so be je chi ya ye do pa adwuma pani wo sho bi ase wo se de bere be abo chema me gobi ngobi okay enti eno de no kure ni boso chewa de ya ka de papa na se ayi boso bi ade fere ne do so echebe konforu sui ase do so do ayi egbomo no eye ma bafo se purade se so kan mo bro so yen kan kase na aharo na sai suma bi so erbo ya ha ando mo so bi ba me e kaja ko fo yi da bada banya bi so to me so nti aboso de aboso mo kasa do wa mo to nyode aboso mo kasa do mo to nyode e ba sa no a ade so ni twe ho an se na sade na shade o bi so ti me ho se obi kwa kompetete te nkola bi no ma yana ma dwe nyina se ye nyame na mo so nyina echi na e ba kama ho na ko be nyina bi se wo do ade abadi ajiba makoma ewura bai o ka se bi o se ba de bi ayi de bi abeba ono e bi o ma de bi ayi de bi abeba o ba da mo so ba na di 60 years o dem pie 70 pie 10 20 ba de ba an kada kwa ono na peso de ba papa kwa de ba do ande we ngure ya ba tete ngure tete so o ya wa ko tete tete bibi nti ko so pa na obi wo na konfo bi atwi na dia adama ebe obisa wo number ebe tumi dia mana ko konfo bi atwi obi dia
Oh, manamra. That's nana. Mufan, Mukram, Farabra. That's Na me, what can I know you? Let me have freck on phone a damn episode of massa. I said, by them said, Minim do back. I said, boy, I'm a. We feel like I'm a catcher. Over $1 one. 80 years. $50. Maybe, sir. That was that. Yeah. What a flock of water. I was master. Alaba said, "Big was out." Was about my neighbor. Let's say your money da. The next time I trust you. More than I asked my uncle. That's nana. Oh, and the accommodate the Ukraine. A year in Sushira, a mood da ho. Now, one more, a person, Say no. Fragada Mamma, would you put a second remember? That's nana. Remember. Yeah. Okay, say, you say if you remember for Naka. I am Parabi. It grew as was about. So, if you take it says here, Maybe. Debbie, no, what they would drive you. Go back for me. Debbie, Sada member. Nana. I'll come here. Says here, I saw what I was saying. I'll come kind. A banner by my eye. Also, as I say, this is a beginning. Send me free Canada. Can also so. I am my job. More Nti eba saa no a ɔno nti nyinaa no ani da so nyinaa ne sɛ na ne sɛ agamba di abere sɛ ndi akɔfo no behyia ne yɛ sɛ yɛ adwen sɛ wodi nimdeɛ woni nakandeɛ kɔkyɛ social media nwa wɔnum sabi wodwa wɔnum a titɔ no akɔm ɛne na sakraya ba kan ne nsi saa bɔ ɛsɛ wɔwa wɔtɔ ne hwa wɔwa ho sɛ ɛwɔ hɔ a ɔdɔ bɛkɔ ana akɔmfo nso te na obi hyɛ kwayi baabi ɔhɔ fɛ ahondwo na mpɛmu asɛm mpɛmu asɛm dɔmi abra wɔte ne baabi dii nti wokɔduru hɔ a ebia nsuo aba no koraa no sɛ yɛnso bi enwura wotumi nom nti akɔm no yɛ akɔm a ade a efi tete no ahobrɛaseɛ ne sutie de ade dɛm a wotumi yɛ na ne deɛ sɛ so bɛyɛ ɛnɛ akɔmfo no faa no sɛ balankye ka foforɔ ɛnɛ yɛdɛ yɛkura yɛhu bi da ɛnɛ yɛdɛ balankye ka foforɔ na ɔma na la ɛbrɛ a wɔlankye yɛre so a yɛn register number no garagefoɔ de de ba wɔ ɛpem agotua ka wodi yɛrɛ kakra wɔ no mɔne nsɔ pragi a mɔne nsɔ boboyɛ a mɔne nsɔ kɔlela mɔne nsɔ na mepɛ dɛ wokɔ afahyɛ a wotimi mu ɛba sɛ ɔbɛhae a abɔsomto nsɛm na hae na fa kɔ wagofo ma ɔno abɔsomfoɔ wakyea me wɔ a dede bi ebi di wɔn a ɛtɔ dwom mmiɛnmi nni wɔn a ɛkɔte duro mmiɛnmi nni sisie nyɛ ɛba saa na wakɔm no kɔ so wɔfo bi hɔ a ne nkɔdaa wɔn aho kakra de kɔ yɛde yɛ nneɛma na ɛfɛ bɔɔ so abɔkɔ dɔba no nano asɛ kyekyere wɔde ma ne yere koraa kɔtɔ ɛmo amamo ama ne ma no onye nya bi so wode afɛ dɛ ɔka asɛ hwɛ video bi sɔfo bi wɔn kɔ pekene ɔno na yɛ ne ba nkɔ kɛm ne nsuo tɔ da asɔfo nam mu na sɛ yɛ asɛm ɔyɛ wɔn sɛ asɔfo ne nam fam asɔlema ne nam fam nsuo tɔ heavy ɛna ɔno na yere ne ba teke mu na wɔn nyɛ nsuo mu no yabe hyira mo saa ɔno de nyame hyira na wie na yɛ da ase sɛ uma ya kwenya wie ma obetwetwe nkɔm yankopɔn ne nananom nhyira wo nananom nhyira wo nananom abosom nhyira wo o gya na kyerɛ nananom abosom nhyira wo na womfie nkɔ n'anim na daa ne daa nyinaa ebetumi aba ne aba abɛsua nananom ho nsɛm abosom no ho nsɛm efiri wo yase mo mɛsɛ ma amansa nyinaa te sɛ
obia do be jere be aka za boso yare ye jami oboa opawde mi sia da me jere no ba mo do kra no bia bo aboso se bo aboso hima wi ayi ko sie no abo be de dika wo dai ne do ko e de ko si da so obere mo bi wu o ke si bo de dua dika ya so me ndebo so bi en na ko si bo ni traditional anyway amam ne ya custom ede tradition ya amam de na custom amam re heritage na wuri nyina e de no mo ya omunya ni di ase bi wo enokre so because land ko to say esukasi da ho the times na ngudai e the candies chocolate dia de gum ye wo so champagne na me pasam na me say wura te na mo yi na ye bu sa dia free show no really yes na wo was me pa wo na o hwe chocolate ade ma be say we bi no agu na bridge no so na bridge no shape ba na peja ko so shape twa ba na atekofo o de jami aye nti aboso mo de akogwa bia so bo so si ede mu ade de gunza ye de asofo ye de yi bomba ye grofo ye de ekram yesu yi apa ye ya le kro o ko foro chifia odi na de e fero osofo busa ku apem o foro chifia e fero osofo de uhu last one ko si no e fero osofo ko akudo mpre to sida ko fo de ko da pa ko bi uzano atanana nti akobre ye papa be ja kom pa na yesu akebe me ya bobana wa asepa bi na say e consider eno na oto koso e ko UK no ye hu say abrofo na esin tumpan so ebi mo komuni ade abrofo na e komo abosom na e wo ya ha ne bi na e wo mo so na say wo so mo bi wo sa what me say someone na black power da ene wo black and white power abosom no ene professors bi asia o si ade aye o mo ya pa say o manya mo so mo nya abosom ka be fo o de be she motom o was there toa mo dia be yifo be hyeto no nya bi akon abibifo o se ke be hyeto oh na abosom ka jo se de be si kira o mo no e be ebu na spirit in there no nya no mo de no se si tie no o mo ntia se ese senti friend ade no na aeroplane ni ship o me yira etumi no mde yo na abrofo so abefo timi ko picnic da bi on fere aso de re say ade ade prayer no na ga obi iPhone ama otie ene me bi o be kasa bo chese ya o so o de no o de say ade be na no okay wo se utufo London abrofo se to class akoda bi ba me ha o se fe no yakuku boni o be ro se na ndi ne me bi ka ho me ye yakuku asabre ndo odi aka ho ya o woni sa akora wa no na wa no masters se wa doctor o america o me fa ba nta ba go afi ata so se onya ho se tam no mo trade sa ngofo no america asa hwinbo enyo ntole ade nyina se bi o UK anyo wawa so anyo wawa pore te no ebi an ko so bai se ba ma me wata o
kusi ba musu ina o so you go Uganda they were go Uganda it could be they say asante for baby o should say go home asante for baby ayi no ayi first Suriname you could do that mo buga daga na isi fam no aja ishanta kama ntia sa akobi everywhere yebnim you say what to do akwala ba yamse asado ada ti abo me yo ha o tu mo zero when you wanavu you know what tra come na se be tu o si wie you go did you to for se falta hotel but you no to for table be wie so enti akomo e o be bia ya onana e o be bia is all that on so that there o that so that kwa dia akomo yatenana yedase ahefo aha ene ebre ahefo aha ene ebre ma yakwan ema yedi dwumadi ne nyina isi bese so bejo adwenkyere ede egu ha ma ide wonti ase no jafagu ho na dase ne no ebre be mo ne yeba na akonya ho ha eba bebisa ne nyina ede ama